Now let us have a moment and contact the same place. Who's a machine? Bon, some can say, my Jesus. Hallelujah. Like I say, yes, yes, Amen. When my last message, my day mount. And then they come out already, so maybe we and Nadia now carry the baby guinea afternoon. Obusia 4 Bible ne say Joshua and a radicasa chair and say, so obey your mind on what they are principles. I just want mine to once condition. Sign a rather what here. A radicirimun yet, but or justice. Hallelujah. Now, Israel, Ekodim Kwasusa Joshua ya kan wasem. Me mamu correction bi wa ye Joshua bi e Bible ma da bia misquoting ekoso Ghana. E bi say sa Joshua ya okogina Awurade anim a Satan toto na no eye Moses akora Joshua. Em say 1 year mu ni me ba from Chirem na bi nyamba. Joshua ye wo no Egypt. And ye Joshua, ye won Babylon. Hello. Me say Joshua, ye won him. And ye Joshua, ye won him. Now, sa person who is simpler, obeso chiro bi mu a me man e ma tupe. Sa Joshua for ni mi no baako no ye sofo pani or ye priest. Yes. And a baako a servant of Moses. 2 Moses akra no na ne papa din di num. Ana sofu pani no na ne papa edin di Yehosadak. Yes. De be mu ohun se omunye pe no. Enti Sakaria ka se na mu se sofu pani Joshua ejina Awurade anim. Oyusu sofu pani. Sa sofu pani ne papa edin ni sa Yehosadak no ye wo no Babylon. Ebra Israel foko di nkwasum ewo Babylon ye wo no. Ana Joshua Moses dini na chiro so mu ko Egypt ana ye wo no. Na Moses so sa ono se ko wo no so Egypt. Ne maame ene ne papa nyina no mu ye Jewfo efiliwi abusuam. Ne maame din di Jochebed ana ne papa de Amram. Omu wo Moses ewo Egypt. Ebra eba sa yenkum mofra nyina te se Yesu de ne pepepe no ana ne maame de ne kosi nsuo ani ti akofa ne kwa ahemfie ema ne kosua neema leadership because na oba be ye leader a oba be di dominant ne twa se Awurade ne ko training ti na ode ne ko pie sa ahemfie on se onkosua leadership owie ye no yi ni firi ho enam se ye ne a ye di Awurade achi no ye asofo ene ahene Interade man kosua ahensam ewo ahemfie owie no saade ne call asofudie training ewo jetro so nan ase enti ya baji Yesu di a oso aye aheman ene de be asofo ti no kra sa 2 qualities no ene no di Israel fo anim king and priest sa tatis ni nyina na okura owie ya oyi o ma omu kɔ no ana sa abofra no ofa ne kan ne ho na abofra ne ye ahombrase nipa osom Moses ankasa osom na ma eso Awurade ani se obefa Moses akwa o de sa abofra no ne bese na nam na anytime bia omunam a Awurade pese oye bibi wo mu ntem no ade se Awurade yi Moses efrim na akoka asem krachen na asade wo maba asechera ne se Bible na aka se osofo bia yi ni free ni pam ni ase ne sofo amade nipa na me bobo hunamu ne ma bi so akere no ma be sia asem bi so because of time nti abusuafo sa wo person we ni Awurade heart wo be so we ni Awurade heart we ni Awurade heart e wo marriage mu abusua mu asafo everything de dikan e sutie boni kase bie ni wo wa asase so e kyan asoden
makane dem ada se bone kese a ewo wiase ene asode efiri se de oso chaw ese marama wo na wanya asode ammusu a untimi meye bone kwasem. Hello. Hi. And Sanum Bajo Shore, Moses Yabefana Kono. Moses in history and Bible. No. Moses was not buried. Yansi Moses, Unia Damanabia Betima Koshano. And I mean, Timison Kasa, he was raptured. The only people who they were raptured in the Bible, Enoch Count, Elia Count. Hallelujah. Amen. Ye found Mekisa the Kiamu baby of fire and said, Moses, a rather friend, so on from Ra, before we saw Amabium. And either he was raptured or not. I just said, Jude Nebeka said, Satan bought for near radical people, no moon. But said Nadamana or the young, a rather fan. Now before Obian will lead a Bian or rather fan on replacing. Obefana kono kachire Joshua said, Joshua, O Papa Moses knew. And Tia Dane, Nayanam. Na baby biara wo do anam obesi me de obesa wo nsa na medi wachi se de medi Moses achi no na de bema metimi adi wachi ni se ema me mra nsam Influenum. Ema me mra nsam Influenum. na de edi kan dwene ho de ai Awiane anacho. Awia ene anadwo dwene a wo dwene ho no ehia me kese Na wahwayo. na emom sa ebetimi asiw ye na wakwan so ya odwoodwo ade sa wo ye dai Wo hwe na wo yo. wo hwe na wo yo. Hallelujah. Amen. I just saw share now. And see, a bra Joshua Yana just on Israel for Benantino. I dear Banny Timunina and said, so yes, city murder, then Quadia, obey near Radianante. To Moses and Joshua, time when we come to you, Massa Akrana and Yadi Bia or Quati, Yankopon. Now, so be person near Radinante. Bebreka odema rade na ya bompaya yente woni da yehu da yenya won konkron enya de abenya unya monte mo na ochina rade ba beye mo won wade ma memfa emra ebere omu ko no Israelfo nam no me kira made awrade wo ye honam ene honhum nyankopon efise nipa wo honam mu ene no so wo honhum ba yetimi mix it together no one anante. Say Israel for nam nipakuo ni nam na omu kɔ no honam fam kura no say ensaraban no a omu de nam no so obi pese ɔkɔ toilet a ɔka kyerɛ omu say enne Israel for me ka kyem so obi bɛkɔ agyanan ana so obi bɛkɔ toilet a ɔkɔ a ma ɔni nsi hɔ saa ontutu amana na ɔnkonwowi a ɔnkata so. Hallelujah. Amen. Na ɔnkata so. Na onkata so yes owia osaka kire won se na meba mo nsara ban ni mu a so wo ya warefo kora enko wukunu nkyɛn enko wo yere nkyɛn mo ntem ho ema me na obia enware honam fam adwale so no woka na mu nware na mu nyim me bobɔ nsɛm bi so akyerɛ mo me di firi honam fam ansa na me da kɔ ho fam na mu nware mu nyim bɔdwesɛ mu nyim motoam ɔkyerɛkyerɛ nneɛma omumfa yiwanyi yi a ni nyina kyerɛ ahonidie ene ahoteɛ ɛwɔ no awurade anim ɛno tɔnkyɛn kora ɛbra ɔma wonsi ntomadan no sɛ Israelfoɔ ɛbɛkɔ ntomadan no ɔsɔfoɔ bɛkɔ mu a monhwɛ ade a no wɔyɛ wama ne steps a wɔde bɛwura mu na ansa na ɔbɛwura mu no koraa no ɔnte ne ho onwale wɔ fie ansa odwale wie a ɔba a ɔnsa mfa mogya enkum odwan ente no ansa na wɔwura ne konkunum bia no enti mumusa sɛ sɛn na awurade na honidie ene na hotie sitie. Hello. Hi. Eno na honam fam enti eda bi me kan wa sɛ akora nyame akwa no abodam sofoles ene de ugya ya wa aka kyerɛ wɔm sofoles de wakɔpapa na sumda no akora nyame wo hyiwi ɔnom nsa mas sofoles akopie ne so apapa na sumda obekwai akora nyame tichi sɛ ɔba bu ne nsa ese wɔn kwa asɔle fie de ɔkeka nsɛm ne gum saa kyɛ sɛ Ghana no yo problem Bible no bia pagya ya bebe nani bebo so bia no ɔkan kɔ
You name difference between law and faith. You name difference between carnal and spirit. And you tuning in our boom. Sadia went in an era, the casses or bar, a woo bear ma, no man the days or the tenafee. Sana na wo oba bema so a yema days ade tena fie oba buni nsa yema days a ode tena ne babuni yem na ho sini fie mu bema so ho sini fie ba no so yema days ode tena mu ansa na wadwale atene ho ansa na oba nsraba anim 2 de na ne ho fi ba ko pa so a nsraba no mam eye adwaman ba Yes. ne ye friend bastard. A bastard shall never enter into my congregation, even my first, second, fourth generation. Yes. Enti na wo yɛ mpana banka asɔle ya bai wo betena me nkyɛn a wo di fia ka me gise me kodware me dwale wie ɛte me ho kora me gina nsraban na chia amana bononsia ansa na mabam okwane a ɔso apepa woto ansa na ɔba ha ɔbɛwura dan nim ka yɛ ntana ha nteta Dabi. ka wura na ɛta de wa entam wo pia kɔtan wa abonten Awhoro hon so ansa. Muntie enkramofo any custom. Yes. Omuni any custom. Ade bi omo practice biya no. Bible say omo prophecy about Muslims. The Bible say omo betena omo nuanum anim. Enti Ismail the gate of the Jews anim no wote. Enti omo adoption nyina no adopt here the way they pray. Asode na no omo kyemu mie no Israel for amamere o. Yes. Enka osam man ya ba ni mu gu akire. Because ne kan mo fra entafre entatia empuro enwan ene mprako Yesu ayi. Nti ye kan enkora emmoa ene ma ebom baako ansa na enipa. Wonderful. Hallelujah. Ansa na enipa ene yen. Enti kamo ma de mu wura asore dem man kamo na asa na kora amonyenya dai. Enyemoso. Kamo nyemmoso. Ye jam ne ya mugu adi ho mugu adi ho ti sane ma we nyina na di nyina ekoso a ekire Awurade ahote se de sitie enso obi committee no be so be wura mu bia ene na so fo we ka ho asem empana ma ne ho asem no se wonim se wo ma me no papa anya mo ho ade ne wanyini ne wo mu da so te ase a mo papa mo nhye na ma mo maniska mo nhye ne se ba de kura mo nko janachi na mo mo no nyum no wonye oye wie ya onfa nkoma o maame abusafo no onfa entemo sa wan ka sa wa hu Awurade na wa mo ani amere a empana ma no Kristo so mo bere papa e wo effect but the blood of Jesus and aba ma do betimi accept Awurade wonu kurem na ne ho atimi ate obewura mu bi anya sa na so da so to onsa ni Awurade de a oboa Problem. Wo big problem. Sankrofo ni nyina na omu nkwa nsraban nim omu nwura mu bi owie no say si so say afeso bi wo oba oso odenfo no tuatini a wontie ne nane naja yehia mo omamu bi mo mewura nsraban ni mu bi sa nipa no ye mistake no wura mu a adi be ye no enti Kora no omu ye Moses cousins eno omu kasa tia Moses se Moses ya yesam na adwen so no kwa na nyame kasa kire no omu so Awurade kasa kire omu bi ene Awurade se Moses nya abotere oda ma bu mfufuo mu bra ensraban no ene fo mu bra akiri emumu nwuram ka tom se misi mihia omu me pese me mu omu nyina me no omu nyina akasa Awurade bie na no ka Moses no omu asumi omu te se de trumpet awuram omu se ye yampa Awurade voice bie te Moses nko akotie na beka kire was me kasa kire mu Awurade bom na kika omu asum akika omu ti bom owie na Israel for pa ne to no ogyan no se fa Kora ene ne namfo no nkwan abra ene na busuafo ochi wo mu nyina e ba nsraban no ene o to ogya firi so begu mu so condemn ene o pai fom no kan mu hyem me kan sampa akere eno to ntan a time a Joshua kra be sate ono so adwuma Awurade man ne command ese bre omu kɔ no kro a omu kodum ai mu nyese a e kan ko wia niema mu de si ofre woni ne yamu manyina o hye wo mase from Israel. Yes. Dabia, I see so many people in this church, so many people in Ghana say the way they are behaving e kasa kire me say enye wo ma nyankopon no omudi na chi na nkasa no omunya dai omunim no
because Ghana for esura ntonya mache nyankopon Lokwasem. enti ahotia ya ade a ehia awurade ankasa na ni gye ho a onfani agro unim say church me ba da bia me complain ma me odomo ene ma akofo say bi a church ya yefi na bibi wa age say yen mema na ene ye concern edenti na da bia a cha 3 months be pesi penti a some days be pesi changing name e ya ha neat mama akonya yo obi timi betena so na obi timi ga no de atale ase obi ba ne banum kalipo no agya to form rubber kuta no de ato form as they behave anyhow ni nyina ne se nyankopon hu no yenim no ya hotie ne start from honam fam ade kosi hu fam nyinara ade biara wo be invest ade bia benya bompa ya ku se eyawurade dia wa issue no walansese no enye nipa dia biem entade bia wodam a wo de be che ye bompa ya ku so se eyawurade dia ye dia ma awurade no abaya ne dia na one child odi e usa onu na pomadaka kura ba onye the right person say otachi apomadaka no onye the right person say osom a okosom de na awurade de ye no oponi kun no Yes. oboni kun no wamfane ho anche no enti montim ho na awurade ba be yam ho nsenchen de bia awurade be sane e wo congregation ni mu no just awurade kasa esa me pesa me bam enti munya preparation metimi de aba mo nchen eni no akeka a kire wo mo se mempewei ena saa enhyiamudie ena saa temple no atane enye saa dan wei saa temple na be ye wo enemy enti one kasa check it from head to toe when the right person and saraban ne nsaraban ya ono one kasa achi personal erade betimi a enter me busa mo se wo bi ma wa alert so be ba afia de na wo ye Mpesi ho. wo ye dai Sisi ho. wo siesie wo twen nipa ba ma bi ka so ba be wale we da wo mu ka so mu be ba mu fie hwe January clean am ye wo ho mo be pa dem ho nyina e pra o curtains yi ni nyina siesie ni nyina kama de ma David da bi Awurade pe papa na sema besi ne se wotena ase owo sika pa wonya na ho tam enso ka kire na ho se me nsi dan ntina mu da medical hwehwe ba bi Awurade antoma dan besi ansa o ka asam na Awurade tesoro no wate was hey ade na wo ye no mani gye ho mani gye de wo ye no do it mani gye ho nti to aso ye mame na ampa so meba betena dan nim ampa so meba ho nti ye mame na Awurade ani agye ho se o ye saade no abusafo me kanya me so no kra kire nyina yete ya se ye nyankopon ne ene ne nam no ade a na ni gye ho e ya ho na kristosom kra no kristosom nipa bia obesuma Awurade ahon konkron ba betena ne mu no saa nipa no ho nam fam mpon oye neat. Yes. But how much did I can? Me say we nam fam oye de. Oye neat. Because abosomfo ye efi Pa. omo ye poto to the sense say minima dia ene ne se ne ho afese dien okosom bosom na wa ye tantantan ko ma so ye hwese no obedress kama na ne na asisi fam ene 2 days ago uma binya adiye bi no o ka kire me na mani chi papa o se hu se sofu bi awu na sofu ne wu ye no o ye ne dofo panti osuya ma epia ni so no ma de daro no okoy no ma de dan de groves asese ne nsa ena o sempaboa efunu ne sempaboa to so hwese de wosi suna na o soli free mpa no so no obeja na chansa madam sususu na ba bia meko no ehoye omukro omu de meko ne gina ho omu hia me no enti me nsu biem Oh. me busa mo kwese why say yadeda efunu no sempaboa yima no Asumdue no. na se o wade ai o wasumdue Wonderful.
What is it? Physical, the different and shan and pabwa. Entina comfort dress omun shan pabwa because omu ye eufo. Banani pan ya de dano and so shan pabwa. Or can be done yamiasi. Osofu. Miss Susa Fina, my head is step. The fun solid. And then in pabwa in Nano, Bakatem said, Jaisuno. Na me coffee. Omumbe fam kwani jina hono. Above for me was so a tenan womb. Abusafo me Kenya me so no kra kyerɛw ade awurade na ni gye ho a ɔpaa no no awurade hia hwe biem ohia hwe sɛ ahoteɛ a onipa ɛne ne nyankopɔn betimi de anante ɛno nko a enti miracle without the word of God is a magician. It's not a miracle. And I can already also a miracle a magician. Because miracle can never happen without the word of God. Yes. Hallelujah. Amen. Make a quotation by Copatro, Name de Manuasi, and now no pay. Yanko Job chapter 8. Job chapter 8. They can't care if you have some money. Job chapter 8. But Job chapter 8, if you have some no say. Bildad asenka a edikan ahunu ye okwan a edekọ ahotomu aja kan ye na ye nyina enti etifi asem no Job chapter 8 no say Bildad asenka a edikan ahunu ye okwan a edekọ ahotomu wase ede ahunu eye kan bi ede ahunu eye de eye okwan a edekọ ahotomu ahunu ye ekwan a ye fa so kọ de e bai ahotomu enti mbesa me kan de asem na kirewo. Besa me kadi asam na chire o. Hello. Eri asam na besa me ka chire o. Nuhu fu akwan. Me besa me ka cho se nuhu firi dia yi. Wakwan bone ho. Ufi ho. Yes. To asoma me na me fama no sia fast. Everyone no ko. Ana so in Bildad Jesus say, enkosi bleben na obeka yenom. Na wenom nsem be yese emframa denten. Onyankopon betia atemu. Ana say otumfo betia trene ko say oma aye say oma ye ne bone a o say oma aye ne bone a waja onyankopon betia atemu ana say otumfo betia trene ko say oma aye obone a waja won de ko ase won mra to ensam to aso say wara wo hwe onyankopon etiri kwan na okoto sere otumfo no meba steps or say samia mi gina hai wa jump beye samia mi gina hai se me hwehwe onyankopon na chiri kwan mutie eno ye first step hwehwe o hwehwe onyankopon chiri kwan oba Zion no wakwa ha no eye Kristosom na me kan me sida bia enya de adin o so hwehwe onyankopon chiri kwan eye best and in the right way. No, we no say o hwe nyankopon akiri kwan na ensan akade yi na okoto sere otumfo no afesa okoto esere ne say John kan say kan yem bone kira oyodonfo no kwafo say obete afidie ente ho na say okoto sere otumfo na say ohote na wotene a one ohote na wotene a na say wotene a ampalo be kenya no ho ama wo. Hello. So so nyankopon akiri kwan na so okoto sere no na sa wo te na sa wo tene nko ade a amparo be kenya no doubt say Awurade nkenya na ho nya dai emma wo Awurade be kenya na ho ama wo enti sa me hwehwe Awurade anima no pa awi anwumere prayers aye na anyina wo baabi na sa me ho nte na me ntene a wo say Awurade ntimi nkenya na ho ma me ana Moses so sa ma nteme ho a anwanwade so ntimi nya dai emma ma me. And then I make a say, church here that way. Nipa bebre a team to say the Omujon Ku. Bebre team to say the Omubama Amos. Bebre team to say the Omubama Omadamfu. Na me can say me at a munina mumfan to mitrim. A nipa bia or tana solid them anopa, a wea, and you mere.
nipa we I am say into me jai akwa another church. Says I nipa no shia na ubebusa no wakwa asole boro be se 10. Now one shall be up and down, up and down, up and down sana Yesu aba. Because sa nipa no onya hu awurade. But omo te dem make onya hu de awurade. Enti ne miracle eye one pet eye day a obehu awurade. 2 na wakoto asere no. 3 na watene ho ansa na obehu awurade ani munyam ne na nwonwade. You roam me up and down. Church bia ubeko bia so. Nyame be ma sa incident bia so assess. Yes. Opa yen kobet. Mu amakọ nsole be se teretere a mu kan se bibi ntina mu gya mu mpagya mu nsa. Ba bia beko bia sa incident no be ma bia si amu asa ejai. Satan na ye wo sa. O ma wu ntina mu da. Obeko up and down, up and down, up and down, up and down sir because Nyankopon unya hu no 2 enyo no na wudi nachi 3 enyo no na wotwetwa no ohonte na wonte ne enti your testimony ne miracle the betima mo sustain in the church no wa yira kwan no me gina Nyankopon mo bro ho so atue nyina afo obushafo mesramo Yesu one day ya akai obetimi de apie anadwi ya yegina yi saa some hours are akansa na yakross this year. Say 24 hours na aka. Enipa ebewu eburu 24. Because every second millions of people in the free asase so. Every second bia millions of people and echo. Enti nipa bia ene all corner all free asase we so akone no. Yesu apia ma no. Saa nipa no. Say wantimi ante ne ho a sister efi na ode kon. Unim so obi wa ha. Obasunda ye bia no na appearance a wo de wo dream no na eye tantantan obi wo wa ne ho ntade nyina na atete obi wo obehu na oda naked obi wo obehu na onhye mpaboa obi wo always black obi wo na ono anka so obehu no bia ohyesumu 2 obehu no bia na odidi ebi wo na wakọ toilet onse ya na namu deceive ye say wo so da no ato toilet mu a ye de e de sika wanya sika ya jiwa adwe afiri so enti wankasa no okra na otew na ne nam no okra no ho yi fi enti oni adansede bia wa awurade ni oni any miracle hallelujah praise the Lord say toma white ya esinsan we enti say me de mensa ko bongum na me de betim a ebekam ana asenkem ebekam na wo ba so le kwasi ada wo dress wie na so bi to ensuo gu so ana so bi de enwo bebo wataade ni mu a me busa wo de beba wo de beba dabi wo be yedai bewro wo be change no no ahye foforo enti me ka ni dwam a kire o se awurade ni adansede bi ade ma wo 2 awurade ni anwonwade bi a ye wo ho 3 awurade ni have bi ade wo kọ enkosi sa wo be yedai wo bete wo ho why na etia ne dan o tim 1 year ya esi mu free January ombra mu da ada ni sister na no tija ati ototo mo ne woni dem enti 1 year ombra wo da mu da usu sanka okunu obeda dem wo enso spiritual bi wo ha ne dan a o tim no ne dan a ne kra ne tim no ko be se 3 years ni onwale ne da enti usu se saa dan we me na me ire no a saa dan ni mewuram dabi enti ukunu Yesu da bia obete ukwan na no a odnani hwemu se ya no ayedai okọ reverse because ohwemu watoto mamani wom mu bon ohwemu 1 year ni oba besie unwale da ontali egudam nyina unsi o best friend wato mercury ball spiritual mercury ball asiso and dem wa esire usumi poto wanu nso agusu ama unsi obeshit unsi empana se ye poto enti ususu se obowura dan ni mu a obesan na so obeshem obesan
obi wura wo dem na obesra na ne shoe ebia ne na ho bon na ne sauce onsi owro na de 2 or 5 minutes e de na ya wo ye se wo fele na bon se wa sesa na ya mbese kam digu ayi awia mama obu bese mu ye den ebon emu bon hallelujah emu bon timi de fa akwanya so aka kire mu nyina nsoleman ni youth ni nyina onim se efie nya na woni ska de beto spray ya doso to anka atwade gu wo ba atwam mienu de ba kofa na ba kofa ewo ebe ye dendenden wo betwa ho se den kura fifire ntew enka bia mfiri ho ma because it is bemben no pejansa no habi mu wo se obi nso na se da bia wo se hu sa de na eja ka no kura next time wo ba na hu so te na de wo kotana ja betana wo betwa reverse ene yesu sa no wo ye wo fa ha no wa fa because who bro no bad set. Hallelujah. Nigeria movie bi am hwe na akwa ne sofo kwasra no onom jot ohun se ohwe empomom na ne sofo ba no first place good edam wo nyina no pepa na no abushafo yesu oni akirichiri ese de ye hu no oni akirichiri enne eye last day a ono ankasa ma permission se te wo ho Amos me ba be ye ho nsenkyere ne sa quotation suwe sa wokan a Hebrews abeto aso se even Quran se awrade obetimi apagye obi anointing obi ade asam no kan o se nipa kro dotene na o chiri de yi emuyo na o chiri de yi emuyo mumu fie ne se mu chiri prako no enti oba ye ma wonwi bi da enti Kristo som no ye wa chiwade ye wa chiwade la eno na me ne bra mo na no buso me kwashim se bra no o ka se ewiase ono oti owonti ase no o wa hoto me busa na kwashim se nti se oba ne me na me wo be se 10 years na me wo articulator da bi ade me si front ba ma kikama suwa se chinchina afaka ne mami ntwiwi entu so se hawa me hawunti ubeja ki na mama no atana nchen me ntwika akra wo be 7 years. And let me tell you, it's not the matter of how you cry, it's not a matter of how you pray, it's not a matter of how you fast, because I mean me back suki come setien sama soja obeso atene janim nenti me ba ne kikamu nti mesebra na mapaja ne toasi janim and at times anya won kikamu no na Yesu wo hwe wo hallelujah monte mo ho Zion ma na rodi ntimi nye ye ho nsanchane because time aba wo se wona ohu ye dada se ye di awurade achi ye koba afi omu twa omu se de se omu hu se saye bia wo ye de yi ya bra bo mu hu hwe yes because bad heart are you kura no eye ebon kwasempa akoma ne kura ye no etan adwe kura ye eye black se makodu kufita na ya na mo bon ye de fa wakoma mu ahwe wuntimi nsi biem David. ebon and there's no miracle for us bishafo me kanya mi mu no kura kire de otene hu no kura mu no owa akukuduro yes sani pa no ne hu kura ntam atwen muzu se sa asofu ya obi a oten chan na hu se wawu enso wahu ba bia okọ sa ni pawe ti wona ma muzu so obe ehu be bo ni biem dabi obi a Yesu eware mo amte awalefo am ahwan na wokoto se wo yere ana wokuna fa wachi na obi si odonti kani kunu hye sa ni pawe okoto se obi akọ ne yere ho ase ne kunu mu se die ne besi ede na ode be ye no atonsu obi progo ayon sei ayon okoto so obi fa ne yere oprogo ayon sei na ode wura ne yere nase oyesu wantu o to mu koye no na ase oba na sesa a keki no
shocking ama ne hani na mo ante sa asem we atonsu odi ayon pa oprogo ye kokoko no di wura nase wantu amfirim munim sa tia ye ti Nyankopon akoma no eja eno aka ni nyina abom no ye ti Nyankopon akoma mu nipa akora no sa wo yonko fom wo ye de oba wakoye no ho ade obi okora empana no ne twe empana keke no ne twe aso hwe nunkuna o twe wo ne ho nasam ketua tidabia ye ka anopa ken wade so no kure e kire busuafo etie nyina because ebe seconds empofrem ena nsama da bia wate free titi ne nyina beboa no na asi nipa no bibire ti dem a obeka se dem akura teaching se wa omu ma bi nyi wo ma kasa pa free bia nu mu ba akoma bi kura adwe bi kura nante bi nante tade bi hye ene yo ne tebia enya wadwen se udi obi aboro eye wa enkanta se udi obi aboro enti wonni miracle bia wa awurade anim enu ntina kisosom no enye wanije no because it takes those who has testimony ono wa dance die wo nyame mu ne timi gina kosi awie no kwasem because eduru die den a na sa dance die no wode ne ho atoso hu se my God is love, my God is this, my God is this. But answer wonni any testimony because unyame som no eye chameleon worship. So wonni chameleon dane so hu ade buru a no adane de yi buru osoma kotre me pon wonni abosoma kotre yes so hu ade ya black no no so adane de yi black o hu ade ya buru no no so adane de yi buru enti sa me kasa uye abosoma kotre Kristo suma me besa me ka de na kire wo so o dane uye buru black enti abatu ye nyaaye no a uduru ho no na uye chameleon ti de na ekoso no o se entempa o so dane bi ufiri mu pie na hu se a Christ of so bo crusade onyame sa ayi uye chameleon ta wa se ho na ntam uye dai utimi sabi enti uduru ba bia ye bo sotoro no asoso e wa se e ho so utimi dane ubo bi enti uduru ba bia ye so pa na uye chameleon ta wa so enti uye chameleon enti u bibia utimi ye na min shiraw ubo ho moden bibia blue black hallelujah amen bibia o expert otimi dane no asole wo ba ye ba obesim obesabia osagodo na area so sa no so obesabia to no de ba bia omoka oho hallelujah so ni ansa ka jense minia wadanse die eni usofo nsem o heaven ko eni usofo nsem ewo wa wo nsem amen hallelujah amen timisraw medamanu asi se wan kasa o pese Awurade Kenya ne homa wo dia o sete wo ho wa adwene mu wakoma mu onantie mu oniyeye mu ni nyina o sete wo ho efiri se enka sent e kasa chen kasa meboa no kwasempa se spray mi mie spray good dem asesi ana obi spray ne ho a anu odin pa no wura dem asesi a ye beti anayente ye beti enti enkan wo ho no ebi ne ka kire elima no ne se me mba enkan metem ho na nya de yi enye papa because see me be gina mu ntam a na se sent bi wo me ho mu amu ha nyina amu ba ye de ya be so no hwene mu beti mu be so mo hwene enkan metem ho enye nkapa nti enka ye ti wo ho e wo hunhum na nti na Awurade ntimi men ho oba otisa sent na no asan on say ye 2 year for say your incense bi wo ha so ahombone eneba na sa ahombone mpesa sent nti omuhu a omukọ ene o de ospire so etwe ahombone ye de eba nti ma yes attitude so say edipa bia wo pe ho konkron no ete se de o de toilet asra na ho ene de o de sugar asra na ho kisoso mu nya den se me de toilet sra me ho a me na me ko bodawuro se enwansene ebinabo nya wana bodawuro asama me kan me boa true
who baby and one son be Friday. About being once so much boom. Saudi a sitting a good table, so her baby a good. Miss me down one and I send and tatty at it. Me Timisha daddy, at the end cap siwo. Now me the idea sugar and so. No mas out to us, and so remember, no more for free form. Aku, Mijana, and we are now about the rich and say, as it is for her. Obeti mi afura baho abetena so. Tina so for what? Papa and me checking. Okay, I said never ask God why. Because Bible Christianity is a principles. And your principles, pepe. And any kwan say you complaining. It is a me de se chira asara me ho. Na ntacha be buma me ho a. I was say me busa. Dabi. Me musa. And this Christosum no say niema enkoya. One kasa enko question you check yourself and ask yourself. Hallelujah. Praise the Lord. Tina erade kasa sa afi na nibu of what say Israel for mu sika mfiri me so nko. Owi o se mu fa mu tumtu mfiri me so nko. Mu fa mu se afi ade bi o mu de be mani bia no o reject. O kire se enye no no ye dey. Ope. Mu fa mu tumtu jejeje mfiri me so nko. Obi wa oba asolo o sa na erade bu of. E true. Ana unim. E true. Sole so sa na erade anyinya nanim. Yana trance. Asama make meboa. Pa. Obi sa, obi so boni nsema na organ nyina so bobo so. Sa teaching se menya ne dem a. Oh yeah. Nti akoye obo organ so onye papa or disturb urade. Eh true. Ho no ya mani mute, urade amani mute. Na ho de anyom no kra, nyame asam de ya de wo. Anyom kra ya to no, ebi de ye mute. Say we so of my media, we. I say most of my menu. Say we payati. Say we na tene wa dem ha. What ten and one, a ready nimuna, and you may be by year two nyina, when you know would ye mute, a becca wing qua. To that day, I didn't send all night by Nipa Bacopen and Solin. Yes. Yakina. And it's a organic drums, and buckets in ya on power monoso montia. A radin send a yabas or ya modi. Drums. Ya more organ, ya more drums. Ya more drums. Sasuna offering a bit ye hangy. Oh, and I don't know, Cassam was say, Massa Musa me pe sika. Now, sir, to Traza go there now. What I say? Me penantia, Nantia, me na me boy. Yes. And today, na me babes free more. A rather Cassane, Bossos Adam. So when you and the offering I have 20 giddy, Messi a bit yes and say ho. Often a bit yes and say ho in tomb. Because Obi was him Tiano, also was him Tiobi, and then she shared him one bit in a ha or better offering. One a boy Tascalenda. Me Bobby. Some Bobby that. Yes. Once or two brother and a wine a day. What about church? To offering a correct and they would move on. Coffer. What watching it? Amen and amen. I wish I for Mumayan Tia home. Now Radin in Sanctuary, the oil of God, the unction of God, the anointing of God is not short. I rather Soliano pa or Pejani Krua say, the Krua say, oh you know your ma and what you shall want now. To say the Obate weird and no catch and so beyond funny chancing. Into moon can of cray, Eja. I could see the chancing by chancing mu aye fee. While one who said chancing a burugum or my missing a mahuron or quatibi in a gum. I munina ya potono, there be a mamma tigum, which you sent to a betiagum. And then also ye. Terrorist Solano pa, Ninshira. To be to him, sir, a radium and a home in a so. Therefore, the Nanya we are singing now. Opobidi Ninshira Shirano. Jitu Musa. Enti Osha or Pobi, I am a prophet. Obi an evangelist. Opobi any teacher. Or the films are cap on an chance in Munya. Was had an idea too.
de ato nti nipa no sha na chance no di line so aye mani bia no ono a de afa nchen simu Papa Sofu Mika can sing number 7 Mika 6 verse 6 o say afode so onyankopon ani ade na memfa memre awurade afade so nyankopon ani o say ade na memfa memre awurade ani mekoto no osoro nyankopon no memfa o hia afode memre nanim obusa questions call ne nantwie ma a wadi afi awurade ani beso adwanyiri mpempem ahodo enwo se asutiri mpempem du memra 20 memfa mabakan mema moti questions no obusa wo se obetimi de sa na na convince awurade ana eja keka akọ ana se meyafunu mekra boni nti verse 8 no but tenie waka de eye akyerew onipa me bawo munim asam na okan ho no odikan obeka asem bi e verse 8 no na odikan akyire mu se question no mu bu se awurade se nti boni na ya ye ne de wo kan nyina yese ye mfa no ye betimi de ye ma ye sika ye nantwie ye ne ma ye wonyina brewa a wani beso ana ana wo se me maka de o ya akire onipa waka de ye akire onipa enya ade bia na awurade de awurade hwehwe no wo ho enya bibia na enya bibiara se mutio enya bibi anya mana bobo so ni nyina enya mu bia na me pe enya bibiara se enya ma me nsape adetene ne ye first one adetene ni adoye pe ahobrase ene ahobrase onipa wodi ni nyankopon nanti motie quotation timi sramo akisofo ye nia ya ma bosomfo ni nkramfo twifa ye so ye twi ai ankofo bi send me message wa say enipe wo wiase nyina pretend say ye do awurade na enso satan ye tie no no kra na enya no kra timi srawo me ka no kra so pese awurade ho den ye kese wo so awurade ben wo tene ni huna o se ten ho black market ni nyina mungu no masere ma no mamuna mitiri mu no mungu no me dowa no pa metan wanwumere mungu no hallelujah kokompe kristosom mungu no skirt and brass Christianity mungu no and sasawa kristosom mungu no hallelujah sramu anyasa ye be bragu unni sankyerani bia wodam a unya dansede bia so da sa ne ma miensa no fa se Joshua timi di so na se awurade de nti okum aka ne nyansa no be so omomu se de obeto ne mra obeku no de obedi so obeshira no eno antia nyame nhyiraw na onyo kese sa afia ekoyi enhia biem miye mo so amegyina da bia metwene ma mienu ntem pe na mepese metu ana me Awurade kotena enumom na ye de yi wose eye papa enumom na ye papa Paul na kan wose metwene ma mienu ntem pe na mepese metu a na me Awurade kotena enumom na ye papa di braye bre ne kwa ye ko banyina one day de wo yisi wo se obetie Awurade no sa nipa no wadansedie na obesere da pem na ni beji da pem na ho beto ne da pem ti empaibo eye akomchen eye nyame asem ka eye Bible adesua eye but we are doing the right thing at the wrong but you also legend on Amos Asante.